bonkum biare nifa ho na nifa nso biare bonkum atetena ne ye bɔ menua na me no kasa yi so bi timi adan obi ayi obi papa ye pa na no fafa we yo ne si ye o abuchimem na no fafa we timi ne di ye o asetrem enso ne pona to atwene obi pa obi na ase frɛ na gya me papa menua boa me na no ya no de kasa boa me yo anu edi meko anu an edidi ade kodoko anu odi hyira no anu an de ede enome di menua kasa ko pe onua bi pa na wo ne kasa menua ka hwɛ kasa di asetra ye timu no na rewo onso ba ta nkwa ne nim de ni mabedi ba ta nkwa ne timi de ne yefro to wo de ma ne ma na be ma de wada we kire se asetra ne ye bɔ no so won hwɛ adamfo yie won hwɛ abusua yie won hwɛ nuanu bi obehia omo asetra mu a ahwɛ untimi ko adim de bia wobu se wura de wobu se obo nsam se aden na awurade ne awiase yi wama ne mum ne hwɛ wa no kasa yi nipa no akasa timi na kosi wo hawo bi bo nipa no di na kosi yedi mu nti bible kyerɛ sɛ anu wei ene nsam bi a de bo wiase kyerɛ na ka ho wo busa wo sɛ saa anu no efiri wan no biem na sɛ ba efiri nipa da sani yi enso ewu sɛ anu wei asa ka kyerɛ sɛ yɛhwɛ ehu yie na ɔsɛɛfo na baayɛ asase so yɛhu ɔsɛɛfo no biem o ba ne ti nipa da sani mi de emum bidia ne kofia subonten wate onua dɔfo ene me ntra da bia ejo de kosi fia da no nso pe na mafam akonya bibidi chia me ye no do ye ho ate ba yansa ye bedodo ye nsuro ye ho ansa nipa nye enso ka hu se nipa ekuta odo boborofo agya no ose se me do wiase ka hu se wan ti wiase ewiase ma fefede nyina ose nipa da se ni ntu ni din nti odo de ade ma wi nipa da se ni aka hu se nipa odo nti no tu din no tu din so aka hu se oto no oni bibi na te wo esum ni bo enifa ohan ne esum nyina enipa de ya o esum ene ohan enipa de ya ne nyina hye na no nti ben nua ben abusua ehwe hu hie no anye abemum me ka abemum a ehwe abe oso aduane ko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  anuma ba be dibi enipa de se ni betwa na to no kai pre ne ho ka kire wiase se wiase me fa ho agapade nyina abɔ mebo enso betutu abe aduane pe ne be fa o aben kase no aya bemum no onya ba bia anko ndi so fa wiase mu do nyina bie wa no ka wo hinta sem nyina kire nipa nwi ahwende no ambe ya abemu an kire nipa da se ni wate hwe no ambe ye nipa da sasani an kire nipa obe sasani a ejire nipa nipa sumi nipa da sani enso ne waye yi an kan nipa na osom no oda komo obi adi ene wo suma mpi bi ene mpi na koye mpi na oto da mu ya oto mame boa me oni moa enipa ya no besere ne moa o be nipa ya na odome no o kan kye na oni o hira nso na oni o we ne ma awia ya yese ya tie yemfa se da mado boss ro bo na sase se da di kan ka kire no dwumadi we no de bia me ka je mo nhye no so se e fa YouTube no me kire ententan no so e ye Kofia Subonten TV e wo YouTube no so saa nso na Esioba TV e fa so Kumawu TV e wo Facebook no so na me nua akọ ha me nkotie ni keke me de me se me fa copyright into ma de so be odo because mo borun fo jana ode nkwan ma me no o mama de me nu se Kofi enye me nkwan atimi mu nkwan na ye nkwan me nya nsu aye nkwan me nya mframa nsu aye nkwan efri se nkwan ye home a ye ntwia ka baako ene mframa ye mframa obie nu asabi otobie enso na nipa da se ne tobi o na ene wie bremi wane home a ye gina ntoboa and ye gina kapre na asepoa enso ne nyina no ehya se kan nsem bi emfata kire twiyampon abode mu onsem bi o tumi abode mu o wadidie mu o ohaba mu no ya kwankire ene obi sifa ahaba bi dware enso so ko to aduane a cabbage wo so e de cabbage no e ko ka kire eye onipadua no ya wabusa ho se enuane ye di kura no e ho mfa so ne sen papa kunte kinta odi hye konkro na e kasa no me chiao e wo ye pankro no saa so na Kenny West o wo ye
Dr. Mensa mekyerɛ Dr. Mensa ɛhɔ na wo yɛ IT specialist onua wate meda ase paa sɛ mo nyinaa mo so mu na mekɔ abokyima mi si ye dwumadi wei sɛ bi sɛ woka no koraa a ewiase nyinaa bɛyiwa ma na mmom ɔdɔ ɛyi mada nti ma Joyce nyame hyira wate Faustina ama ko papa bi ye nyame hyira Kingsley osu wɔ New York abokyima mu wa nyame hyira o baafo osu wɔ abokyima mu nyame hyira o Michael osu so Ohio Columbia ti am fa nkyeme mfunso wɔ nipa da sani hɔ nti na ɛde ɛyɛ Adam sekan Adam nso baaye no wɔ hɔ ɛne wɔn na mentimi mbɔ mu din nanso mo dim mo paebɔ ɛne mo adum bi ɛtaa mechi etu me fo no nhyira nka mo nyinaa na wɔn aso mo tie mi no mesra mo nhyira nka mo ate sɛ wo so gye brɛ wo tena ase wo dwen me ho sɛ da bi mabofrɛ de ɔdom ankwade ahyɛ na no me tie bi me da to bi kotodwam me de bi ato bi tirim ɛdaakye bi nso ma abɔ ndewuru akyerɛ amansa because ewiase no ɛnyɛ me nkwa me dia o mframa me kan ɛnyɛ me nkwa me dia nanso me kasa sɛ so tie bi na wo so nipa ba nso me ka de ya akyerɛ ma ka bɔne akyerɛ nso anu edi me ko no enu ani hyira wo baabi a wo wɔ no hyira ma me hyira papa ɔpatampa ko Facebook nten papa suyo wo suyo bo a ya me hyira wo saa nso na wo me boga enka tete na wo to aduane wo baa mu wo ye Dr. Mensa wo sane ase wo pɛ ho na na udujuma ya me hyira wo zukofi abraba wo bɔ no to bo aso wate abraba wo bɔ no dem ansa na epie ya abɔnten nti mi ka cho se abrabɔ no bɔ no sunsun ansa na pie ni so wan free esum wo o maame na ye mu a sabi hu han nti nyina dem na ye mu a ye hu ye o enso epie o han mu twejampo aseda na de mawo no wabɔde nyina se repent wase enso so wo ye wade foforo wɔ nipa mu tawase na me da wo na mo so hwɛ mase subscribe YouTube no Subati TV wate ye share ma foforo na nyina ye TV eye Prophet Michael Fifi nyako asa be kam se ofia se papai buy o se obofo bono ama na nifrato no ma nkwanya no mo hyere se wo dijuma o sunsun ani aban mu menyumadi a media skofi tumi wo wiase mu na tumi wabodie mu na se sane sen se ma membre na dom ade e na wote so wo bra frɛ no so yampa wo kasa kyerɛ dom a waka kyerɛ nyame wo ka kyerɛ frama a waka kyerɛ wiase nti obɛba na waka kyerɛ wiase sɛ ade bia wo ye bia na ebefiri wa no kan hu sɛ tumi wo min sɛ brɛ no ɛkɔ ne nkyɛn na hyɛ ne nso sɛ dwumadi ye die de mentime mbusa de kyerɛ wadwen so opanyini bɛka no wo ho akonya wate na sɛ wo haw bi nsusu a wo ho akonya sɛ obɛfrɛ me na mmerɛ ne bɛso a mede me number bɛto dwa na tibia bia wo bia no nyame fa nipa da sani so na ɔfa no mmerɛ mu na ɔde ayɛ dɛ agyew afiri wo ha mu Kofi Subontinie W1 Desmond Abrifa W1 una okrakra His Excellency incoming president una oyede okrakra no papa na mi hwa mo so no ma fefede a mo yema me no me hu ade nyina wo yema me nyina so no so me da wase una oyere nhwa mo akra fifi me ma kwa aba aja abi bia bokọ de yankopon de acha me ho ye na wo se odoma nkoma se de wo ma me nkwa mienu menum nso a me nyankwa me nante mframa mu a me nyankwa asedanka ne di intimate demete ene mahwefo adum omom na me ema me nipa omuni wo a me ni ho sebi me ba ko pe intimi gichikuro oman eye nipa na nye ohene ene nye president eye nipa da seni o to no ene ye oman enye nipa da seni a ohene wai se president bebu ni man a eye nipa sebi enipa beku ba bia enipa ne so ni mu na de ne ko ka betu a enipa na ye de ede ne ko ntahwefo na mi hyira mo me hye program ase mo so me mu kakaka se oba ya wonuo no ni ma hwea enso mo so mu di bi siye mesi eye botan no so na Zion ena mesi mi hyira to no makase hyira ka Zion ami Salem medas uji se tumi
ɛwɔ ɔbaade ne nnwuma mu a ɔde awie ɛyɛ asase yi so na ɛba ne sɛn ɛna enipa da sɛ ni ɛnte aseɛ yɛte ase koraa na dwumadie bɛn ɛne tumi ɛwɔ ahaban mu ennoma mu a ɛwɔ ewiase mu medas. Okay, me teacher but tiefo ne ahwefo yina wo hye Kumal TV. So rade asomdwe nka ye yina na oman international miswase. Wera say kofi tumi we rade ana obode ne niumum. Abode bi odoman koma ne bo asase we so no ode na ho oden ewrem. Ana ode hye oni pansa se onipa endi so na wonfa nye adwuma. Yanti tumi yankasa ewa abodie. Yeah. Tumi wa abodie obonipa nipa ne di tumi so ana obo edi abodie ni mu. Enso e kame se abodie no na nipa desani e de kan ho a otumi nya nkwa. E ba ne sen na ye sa. Nyame ye asase ni bibia we no. Bible say Genesis 1:26 obo nipa no ode asase ni hye onipa nsa ensuo ni mu nioma ewie mu nioma asase na se bibia ode ma nipa so nipa ndie duaba ne fa haban ne se yare no wi a de aka ne so ndi so what you say enti one yenya enkwa efiri ensuo mu se na oka no ene mframem eya bode na yenya hoɔden so efiri nnuane a yeden yedim aha eno so eya bode sana odoman komo na ya asase yeah. And yen hwade si enya nkwa firi mframa mu a yeni ani sio yeah eni aso ye home enso enim de yeye yenum nsuo enya nkwa nso enim bebe firi na bebe bedai se de mpanifo no se no mpanifo no twa okwan yo ba nsuo be twa okwan bibuza won se wani panyine no twere ampo ne betima kire bebe panyine ede eda die ne tim mframa mu me enya nkwa die ne ti eye nsuo mu ne nsuo mrabe ne didi djuma a man dance nko echandie no bedas odoma ko bo ni wiase ni nneoma awie no one ode share abofo ensade tene se ode na abofo gina no hye mbara ma abofo ne se wo mo hwe na enneoma a enipa hia no enyinya ne pepepe enti emframa e obofo a odi so ensi obofo odi so se ne beye embetwi nyeden emfa nipa so emframa so obofo ekure mu a opunu se ne nipa ho ode pe won se ebere bi be so na ensi obeto a emframa bitumi bo na eburo nipa ho ode so ebubu dai tutu dai so ne ade ade enti ka sa na emframa be den ebeyo bodo wankwa ne de ahye bofo nsa okurem no bies obie de eni nipa ho ode be de ebefa ayen ko hayen ena wo de ode sie ndro ndua ne haban maso bofo esiso a wo hwe so wo ma ya pomden wo hia wo pe yare bi anu adura na se yare bi bowa wo bebo randue ne haban mu apodie nim na bofo no ese adwuma na fa sa abode no ayeden wasaw ya de obeka senka twejampo ye ne monyam no kratie mu enke ne kra na ede enante ne twejampo ede enti na etwase abode no mu nyoma ye boto wo no eno na wo sa mekofa na mensu mfre kra no ene twejampo na emunsuo ahohom no na menkodi akiri ti menka se kodi nsuo ahohom so abode no one wuti we udidi kra tu mu twejampo tu mu na so ni na echi ne udidi ukotu banche eye duro aban bi asehini ene banche no utu no wetu je ne atento so ni mekodi abaye aduane na waeden wedi uwi a watenka se me ho ayeden ayedene adentia sa no do mankoma na ya asase we one Bible so the form dot na rene yen yanka se efiri dotim ne bai ende se benya ho oden ananti mu atese yisu dotim neoma ade bia so ni pade ne ho bia so eya abode one akonya we edua na hyem no eya abode entuma kata okora sawa abode sa oti ase atare ehye eya abode microphone rubber edua bi na eso afisa rubber no na ya de ayesa de we yo but oti ase ade bia wa asase we so nipa de ye ne ho a na koma to ne yemnya ho oden so obo ade ne kwalem no eya abode untum twun mfre ho bedase elem sa gina ka ne nipadua na aso yeah obi anim se nipadua ni di eye ewiase ani wa aduane yeah eno ana kra ni di ana kra so na aduane kwa be so na ye makra na aduane
okay se wakra ne betimi aye adwuma ejina nipadua ne so me kyerɛw se o se ewiye no bebu ye na ten na de na me nipadua so ye no papa obone o ye de akogina Kristo atemmo dwane nim na webu ya ten ati ase one wakra ne tum by nipadua we na wo de kyerɛ exams no ewiase exams na ye either you fail or you pass ni na wo nipadua we na wo de kyerɛ sa exams no na wakra no akɔ enjoy anaba akɔ bre enti nipadua ne padua ne nsuo ba wakra ne die rade asamempaibo emuade die ene akwankyere beba okra ne dua ne die ya akwankyere baako empaibo nyamesem emuade die with is fasting ene akwankyere eye okra ne die na ya wodi yeah beti ase akwankyere ne nti ase ne se ne nkyere ase ne se wo kɔ baabi na wo hunu kwan na wani etu ahara ho so wo yeraw na we bi se me pesa me kokoma out TV na me fa he na wa kyerɛ se fa sei na ya me aboa wo fa wa so akopie bebi kora wokɔ ene ne ya kwankyere wow dia wunnim a edunya na wo bi a kyerɛ na wade wo ho ene ya kwankyere mo lese ewiase me busa se egu awodo egu sen efiri se me meti wei meti wo han ni mu ɛhɔ na meni gye eba ɛhɔ na msese me japade ba kra bi wo ba bi on so tini wiase edi nti na so mko fi kra no ansa na manya nipadua no so fa so oyame bo ni wiase we no eguma hodo pi but onipa yede ayetim eya asase so hana onipa betimi atenanti odomankwande nipa betenai na de ati wo mu na ye fe de kra no eye spirit eye sunsum also okay if I say John chapter number 9 John chapter 4 verse 24 John 4:24 Bible say na ewe bre ne besom yankopo sunsum ne kwalem we are living with a spirit and a soul in ewemu na wakra no entimi nya adwuma asase so without a body flesh even ahonhoma e friend apostle anase sunsum e wo wiase so medi dwuma woni pe mo fa de pem na ye adwuma na mo fa abodiem na ye adwuma enti e bo so e say edua we ye esi wono busum ye dan etimu ti se bekọ akosere bibi efre busum no ade so mo kodua ne ho e de ensa go fom a e kyerọ mo say 2 minutes duanim but what you say that is one sana onipa kra so e betimi anante asase we so just say fa nipaduam but after nipaduam there is another realm I friend astral that astral realm na astral world no body way intimi nko anyhow e ko in a deeper stage awedu and so betum de woni pedua we awura that astral world no but no ye ebi na realm 1 no ena ye die say me so die ena realm 1 ade ase one no ena wo da hu say me wo kuma ase ba be hu no me so die se makopia akara konkompe ena me yese me so die se makopia tamale ba bo ni beto na wo kuma ase ena ye fe no asha we de kan no ena ye wo de ni de so but enye opia no kara be na betimi yakọ that deeper realm no ena ne ye tumi ana ho de anyamede ya dum ebinim I see. But eno so nkyere say untumi ndu da rem na abode no so ni mfa so abode no wo mfa so ma wo kra bie wasase we so abode onyame boy no ni na so mfa so ma wo kra bia wo wasase we so the die na be kan nipa da sani se menum nsuo bi di achichire bi di eye ahaban mi kire se ye di ahaban bi se fanse kontomre haban eno aduane ma me di ekọ nipadua nim minim se ekọ nipadua nim a esu bi kra because kra ye di ahaban ka no ebi mu di akwankyere to kra no se ombepa didi ebi se wo kwantanan so ne nwoma na ye de ade ayo enko bi ka se bi obi na ekọ ko bu ni pa enka condom onko nya no amane se bu no yiri na ehia na kanyin se aba enka o se ko condom amane se asamaba enka sir enka sa condom asamaba eti se enka menye menu aduane adi enna nka sabi ne nyina wa ahaban ne mu ensuo mu ejamu ne nyina kọ eye dipeduani mu a edi bi no se ka mefa kra no se chinchina o se me yakwankyere makra no e be kanya eye wedie no one
on say ya chemienu say wakra a ye sunsum bi ti nipadua nim ya sa kyerem sesi ase nipadua ni di adwuane ena wakra ni di sunsum onyame asem empaibo ene akwankyere enti adwuane na ye digu ye yem eno ne physical aspect after physical aspect no tumi sa so adwuane na ye dinim ene so ye adefoforo ma sunsum na krana eti wo no pacho what you say aduane na ye dia na sabode na ye di ema ye woto yen ye twa ahwede na ya we na ya feel good ya two bunch na ye dia boampesi ya wofufuo na ye di bode ye di frafufu en boampesi ndi no after we di ni nechi no bode dua na ga say esi ho no eno susu kita another energy bia wo kra no ye den ehia ani ya hwa de obi da sanis eto wi ase kra no wo ho yeah ebi o mane duane ebi o mane duane yetwa yeso wanya eye etwere yeso hunhum twere yeah edi ntina hunhum no enye etwere na ebe ni enisuo na kwa be so nipa da sani no obetima fa nto mapefere firi twere ni de edi kan sunsun mo den chen ni pedua okay and ade bia be reflect was as you say edi kan si e wo sunsun mu ansan abaha obi kra tum ga say me so da ya ade be che na asam kra na si but odi cancel da ye hunu ade no ansa o ade be che mana ye den esi ti bibia be ba ha bia no edi kan sunsun no na control ni pedua we yo enti de ebe si watch na no ebe kwa ko bo hu bara na dwe yi ma de ache ansa enti obi a ade enche no watch na na dwe ohu ni won say me ade enche me. You understand? Eti wakra no se obi be yale sabiti se twere na wakana e twere yare no kwale pa ne se yare ahodo pi obi ase e physical ba ye yare bi so ho emba nipa so keke ba ko ne twere na wakano e deep e yare antoni pa so keke na die biom yare ben se na mani pa so keke e donso ebi krambo ye yare ebi tse promise and face ye to yare ye to so eni so ne boarding wo sunsum o ti ase ena edam apotam yare edam yare e twere yare no danso kakra che edam no na twere yare ndi ete se e ne ma hodo miensa na timi de bani pa so one ebia fie na wo fifiri mu pie ye no ye hunu wo da che se nyame de wo ba ba ye adwuma agifie no eye se o my Ghana po ya me be nam mo so e ma fie ne ya fa hodi e fie ne nya omo sa koma no ese nipa de se ne okron ye nya me ba be pegja we busuanim eye nipa ne hi kura be yi otumi to twere no to aduane ma hodi oh no dia just to waste your destiny wow ebera na ya me dia show senka sa bere we na se adwuma we be koso no sa bere be do na wo ko yare no eti wuntumi nya peace na wo achieve that destiny na dia say wo dache two ebia na nipa no pese o ma wo tumi bi or fortify wo anase o initiate o ma wo power especially beye but di beye ni wura wo no beye no ene wo kra no nya den emfa ti se beye na tumi no de ma wo no ene wo kra na emfa etimi yare ebeto krem how I see that is two. And the last one met me a catch us on the Obia, no one can say a crown home fee, and I say, bay it on one penny. And I was said that could just say a reno. Any bed disturb family no. What I say? Any bed disturb family no. In a sa, what should I decide in a badamo? And be so wild, you try to be so a karma. A karma, a cheer family nika. Because, yeah, karma. Karma no oduman koma ade bia wo ye bia Bible says Galatians chapter 6 Galatians 6:7 bana wo ye den wudua wo ye den so beti wow enti obia wa na like wakudi obi bone bi anane mame anane papa bi on say o kan Lamentation chapter 5:7 o say na jamwa e pone yene wo mu ni wonye na ye tua bone ne so ka and it is true because so papa pe gold gu wona wewu a wona wona obe enjoy gold na eden papa ne pe ma wono you understand this so akope no me ato wona wewu a wona obe face it kama to me di obi pie busuam ya ne yarefo etie busua no just to disturb omo bone bi a omo asefo so akwaje etie busua bi e ho aketua ene so to me basa
we don't know me sampa nko chi kakra na se bi gina kra na so eso every say ye say nya ye ne eye nipadua ne nko a eni moja bi na ere enya e wasase so atumfo ne asase so tumi bi na ere enya na wasase so bi gina kra no so kra ne ni wa body ne ere eni wo nipadua no enya ejuma ye hwa de wa ase mimi tuwe minim bibi efe ne edidi ema kra de minima ne se eja ne na ana me ankasa mato adokodoko de na se de nipadua na ede edo ede ama ne die enipa bia ne nya atenka makra ne se onidi ana odi hunu eye den na odi hunu ehunu ana one kra ne kasa ema hu se adiwe na ope yomtuni be se oni apawe didi amen na wo kra komete no hwehwe wagen kwa na wo kra be me oni apawe didi amen na wo kra komete na yani te wagen kwa na wo kra be me wakra ni ndi fufuo woni konkonte woni gare ndi ampese ndi benku ni eyefen se de wo ena medical car se odi nyame na asem cause wakra no okra enchantro wakra wontwantro to wakra eye perfect enti wondi bone na se duane awudi ne bi te se opese wakra hotia one e wo se wo ben wo nyame ben nyame sem na ben nyame asem eno ni nkwa no enti wo ben nyame sem na e me wakra na me de na se the more na wo read the bible wo tutu wana mo senior like no twu free bone ho no na wo se wakra no ye able okra ne yeten ana akwankyere so ma okra yeten obi a wa na wo de bone bi egu ne kra ho fi wa po atwaman bi ye kra ho gu fi a oye mmere ontumi nya hoɔden empake wo body no ya ebi a wa ekoro no obi a wakutwa asema to obi so sekanti wakodi dasewia to no nua bi so we gu de kra ho den efin na wadaro enipa kra ene ka na hintasam ne ekere eni eye wodi hunufo ana difo ana se eye bofo ne ka kere eye enipa ye o ma hudu bebere ye wo de obetumi abisa kra no yetumi twe kra ane kra ne din komo serious wankasa wotso no se ye twe wo kra ubeye din na watena ho kra bia so ba the original one ankasa na wo mu ye no ye fake no original no kra bia ba ode na nwom na eden eba enyom kra bia wo nwom a wo ba kra bia wo nyom yes ona tade yeah kra bia on color but kra bia wo nwom a wo frɛ na ubati so o eden wo to ni na ya ye nwom a ode yi nyame ayede aye after that no bisa say what frɛ me wo betana wodin but you may hear yourself speaking within you say bibi kasa wo mu what is that we call the original one obi a say e twekra na be hye memem wo kra be hye memem akasa e fake kra ne wo wa ho mu ye be frɛ no wo be ye din say wa din wo to ba wo be sat wo mu say bibi kasa wo mu a wa wo sat obi te wo nchen so obe den wo beti that we call the power and then kra na wo mu no now what you obisa so kaso be sese yare we ha no wa pema ye hu yare ne koranko e ban sare yare na ba wo di fi awutwum na e ba ye anase ban se kra no de obi de kra ne be kan be ye perfect de kra ne be kan no that is perfect so ya no ne kasa ya empelfo so ka asem se o kantam egu amene mu kra na e be pui e de na o de kantam tumi wo wiase mo na tumu abodi mu to oto oboase a ugidi be yetope oto oboase a na oye ni ko obaye sepo be yiri e be kese na kwanten bebe obia no ya minhwa papa yo gusu kasa o kansem o se wiase no edidi egu awodo kra didi ena nipadua didi na nipadua kro wan didi ni yi a asa unya asem wo ho na wanhwe ni yensu na o ma otokro da ho okra na o ma na didi yensu a ye usunsun yare so wo hwe ni yi a ebe ba ye nipadua no so de bu okra nso a efin bi ene ne ye bi a obayi amakra no nso no gunu fi mani firi hu be ye oti ase wu ebusia so bibi mu wa ha o nipa da saniti a wa na ni munyam kra ne mfa nya hwe jese woni ni munyam kra woni nipa da sani kra te wa ye nka no nka nipa ho umusa no se edin na me ye nipa na meti nipa ne nipa ye tianti hey ne mfa ni die kra ma no wi kirem se soro wakawate pe bi ne busa ho
na sɛ twere ka sɛ bom hwehwɛ bue hinime na bɛgye wo so no saa papa tete ɛwɔ yaya setene mu ɔgya se prophet Michael fifi da so fi ase yɛbɔbɔ sɛ tumi ɛwɔ yɛ abɔdie mu ɛkwan bɛn so yɛdi ne dwuma yɛgu so prophet opening kɛseɛ ɛba ne sɛ ne nipa de sɛ ni tumi wɔ abɔdie mu na nipa kura mu ni sɛ ɔka nipa ho na ne mu nyam hwete no one abɔdeɛ ne nka nipa ho but nyame na de na hyɛ nipa nsa yɛntumi fa abɔdeɛ bi anye nipa ma no yɛ nyame bɔ abɔdeɛ bi anko bɔdeɛ bɔdeɛ kwadu kwadu amango ya mango yɛntumi mfa ne nka nipa ho sɛ bɔdeɛ yɛ nipa enye yɛ but sɛ edum pempenso bi ne nipa ho tɔkyema a bɔdeɛ betimi ayɛ saa kyematoɔ no ama yɛn on sɛ we na Christopher bi enhye denim but yesu sɛ ase no yane so no the last word that we use ya or san chaso biom die and o jam wu yane say mewie it is finished and so we ha o sorry at the third day no o sorry few ewufo no yesu wan say are biem even out one pia bonta akoka ya mesem wi ordinary ja esuafo ne se okoma ngonkron na eden abeta o machi it means say he was finished everything we wie bibia ma ye wie enti na ye mu bi wo ho se sunsum dwuma yefo no enti beti wasama se a eliasa abode agbo awie ese nipa da seni yes on say yi ahintafo bi a odan na di kire o mo se yembra wo na de ahintai wasetene mu no monka bi nkire na mo onyame bo adam ye hu so bo adam ife no bo nipa biem ye nipa ya na sakreti nipa ye denye ba odi nipa bo na ewura nipam ukọ wo yere hu ne da obanyim de be free ni mu abaye wo seso enkwa ahwefo no so kakra okay na yesu mbisa wo no na ne wo nso so o ma dwen a sebi o mo so bebusa wo okay efutu zo o mo be ma no abusua ebi eyefo line atu musu betima ba eyadwumadie ni so hye ne so o ba dwumadie so a dwumo fidie no me kire TV no yellow TV set no na kasa na me so me kasa ho se de ebete no wo kasa me ho na obi ofidie na eya me nte kasa no eye dede ewo ha nyina wadaroma mesrew eni de kwan so eye oba na wadwumo fidie no me da ase se wetie me betima ba dwumadie so abra wo 0205 500 215 0205 500 215 hello yes I open patro din baby okasa free patro free to makasa free takwa okay takwa jo mo patro ma o ani na na mepede me bisa ma den kakọ ọchim me de nkofu bebre kede wa susu bi eda show ana we keji no na sisi anso kede wotimi fresh susu no na obisa na asem na mpem bisa de se we keji obi ni susu ma obey de na wa friend sa susu ma we ti ma de we pray eda ma he ona mpede me bisa na me nyam won kakra mate mebusa ma 0205 500 215 ochere say anybody say need to be cast o need sunsum na nam no kuta sunsum yeah etimi exchange sunsum bi abra okuta okra no sunsum bi a ordinance na sunsum bi so di wachi a one nante a ono kasa kire yes it is true eho se di pedi ankasa na mo ne kura na ahohu mienu na di wachi bible say wa shada bo fom bra wo ye won so mo nwan ye wia na nadwa ye nan ye den empemebo e another spirit di wachi that angel is another spirit anyame hye na di wachi and at the same time Lucifer so yin ipofo so on the convince o say bi obebu nyame mbara so no abeya ne dia that's the natural one I wo ho and na nye nipa nankasa e wo ho no yankasa to me hu say o madwuma nkoyie mi kopemboa e ho no na saade ne ho no o na otu ko pesu e ho na utumi konya either good or bad because baby a wo ko no asora se nipa ne se me yesunsum dwo ye ntie wede no me yesunsum dwo it means he have an extra power that he use whether a prophet or a fetish priest or to me for fraud the age maka ne kra what I say Moses ye nipa te se me ne wo by na or ye extraordinary person to me command it but won't to me hear that command no why he have an extraordinary power be on one esan ka ne kra ne ho eno na ma ye different
All right. Enti ene yanko echi na yenhwe tumi wa abodie ni mu a o se nipa desani o do wure ehim. No, you fa your sha body him. Okay. We use it. It's there for us. Enti ede ne nipa desani ehia ma no titiru se be ka wedie no ene kra na betima tunu abrabom yedi mu akasa. Ni wo bebre ade bi o yas bia wo mfa so bi kare be sa se ne wansa na kra ye de dey. Mfa so bi ni so. Esi. Okay. Abodie mu nchechirimu ba bi. Na ide esi wo. Hello Pacho di be kase free. Oni me last caller. Me na ebre. Hello Panyi Pacho. Udi ni be kase. Me kase free ko nko ko me program ni. Okay, o program no so yenko. Me Pacho ye tiu. Oni me last call. What I remember tiu. Oh, too bad. Went me and yeah. Yo, me da masi. Okay. Me ya da masi. Nya me pese me ka kakran se. Susuma e wo ho no. Susuma e wo ho no senya etie no. Bible say abofo no e ba aka fisu no. Ebi kan yeah. Ede na oka. O ba wiase de na si ede na person oka wadarma. Entie wo hu. Yeah, o tie ni o. Oh. Me ba cho yini free so. Yi free so. Na yenko eye prophet Michael Fifi ewie bremu. Ade anyakopon e fa no so ode abode no bu anipa adase ni o ya asetene mu. Papa, yenko eye wasetene mu. One, I am a pese Christopher in atiase say. Christo ni bia yo heneba oye deshe. Adentia ewias na yetemu no ye nyankopon ne dia. The woman bia so ye ne dia, we have the authority on it to use it. But ya adwea kobu ye mfo say sofo bi ekoti haban bi a enene na haban no bosum wo mu. It is not. Me kora ya me I dare confess say konfu bi obete haban bia no no me ma no. The reason is that habani onyankopon dia onyankopon fa obi nche ne monyam okote de say yare wi na we kogun sase bosuna so mesi na ma ne bakoro no hwan de atono meanwhile the power is in the help already. What you say e wo homa me e wo homa wo you are able to say body ye de wo fufuo di ba woni mi say kokko na ya chi di ne kura kokko no sansa yare Koko. Body koko say yare. Yes. Yare bo na be ne sa. One, etimi yi fibroid. Etimi sanso yi etwo. Fanto friend to etwo. De ye mema 90 case 90 we gbogbo no. Ebe yi na to form say tramo be ye free. What you say? The same body koko na so etimi de family planning original one. I see. Yeah, I met me a method no. Now, yes, also person who needs to be on some fast, quick. Say, pay some quick money be at the in positive way. Body cockle to me, yes, I'm telling you, body a bre. Body a pre. Okay. The cocoa di gobeno, Gally beans, you know. It means ye free music as him. Yes, which me, yes, very quick. Body cocoa, yes, man. It's answer a so. Wow. You share how baby say banche any tiffy any mankani. Okay. Jena ya sitting. Okay. Banche you do be pre nipa. Banche na ha ban green ne kwere say funu yare. Obi wo ye funu yare no tempa no. Onyisu banche no on say fu yare heavy one that no she. Two usisi ya ha. Obi o say be kire physical aspect dia ne siki ana to say the jonko ne jonko mu dompe we on pe banchi ene apunsio garlic ka on onsa ebeko. Wow. Natural banchi ne dua no hwe ne style no e say to say backbone banchi dua no hwe ne style no I to say spinal cord no. Yeah, a spinal cord mo adwuma obi wonya problem on spinal cord mo physical aspect nkwambo no to twa banchi dua no nya no nso ye adwuma spinal cord ni ene na ha ban no anase no edua me pe ene onu a ya na ene spinal cord no betimi ai ebe ye kama ene ehwe eye spiritual side spiritual side the enfa internet won asabi omo be frɛ no na onu makasa because emre ne ya ye okay ena ye hwa de wa ase eni pese desani e ade menu no hwe de wi ase yeah eba
yedie ɛna sɛbi sɛ ɔbɛyɛ den a mmerɛ yɛ ɔma ɛwɔ sunsun sa ɛyɛ tumi ɛwɔ ɛyɛ abɔdeɛ no deɛ na ɛbɛyi so a ɛbɛtumi agye saa anwoma wei nyinaa one anwoma wei abɔdeɛ no bia wo na kwan ko that is why anyamye bie ho yin tasma mai ya nyoma wudu pi ade bie wo bi yas bia so mfa so when we say holy heart metime de aponji shoe e dey treat holy heart aponji edware ni shoe ye koka yi hey wow yes unim and obi e wa asase we so no asase we nda hokwa ebere ni ntina me ntumi nkyerɛkyerɛ akabetimi akyɛ ahwefo ne o ma be pray metimi akyɛ ne o ma be pray ebempen wo fie but we don't know the benefit of it ye bu ne sabosom se menya bosom se kontombere me ndua wo fie da enye ye mankene ye ndua wo fie because ya time ahohomo peso gina especially be for omo peso gina ti kontombere ankasa anadwo no wo time esma wo pa abon se be ye de egina so esoja esoja enti eno embo na body so sa ye ndua wo fie body dua no e dangerous e gina ma onipa kra ehu papa body dua ne so na powerful ye ndua wo fie ye ndua wo fie ni kwadu bola so kwadu na ehu mo bola so kwadu de no de ne nsamanko ye fa ntum chansa body me ndua body wo fie because na haban no body haban na so tatarete no won say body wo dane na chi a ene so na haban no na chi ne ti so onipa wachi left and right na ba ne dem pepepe ebetimi yi de hawo a kire wo dayem de hawo ebetimi yi a kire te say video and de wo kra na beko baby aye nwe no ana baby yakutia no de wo kra na beko astral world na so mode woni akwa akwo huni akukudura yenye taade no ana edrofita wangashi we fanche eno die nyama opia wo hwa spiritual thing obi e wose me betena fi ha me nyoma nkoyi ana yudi mu betena nyoma e pasa ana mpese metu kotena area fufuro bim momode ye hwehwe mu ansa why dey wako nya di fon kwa na betima kira wanga hye ha mai betimi aboa eye herbs onyame ho odi ne wo ma ye saade no te ba ko pe wanga hye aban te ba ko pe wo te ba ko atwere wanga se wudin tegu haban ne so we area kora na wo koso ana area kora wo tisu sesia no twere area ne de yede faka ho na wo house number efie na wo timu no twere na efie na wo kwakotene mu no twere ne din we have power of territorial powers wa di territory so area bia wo tumi a e control area bia wo bofo a wo hwe so enti se wan hwe saade no na wo so ma wo hwe wa odwuma tumi firi won sa wa ware tumi gu wo nyoma ye pasa. It must check that thing before you go. It's we are ochura sare ni go so we are bosom pa na fa show pillow na say that so before 2-3 days time no e be video sane mani na e chiro e fie na wotim kora no se suma e be kora wo fie ho a e be yi na dia eden a chiro e fata se wuntum firi wa intentemala we pa baby de wuti afa e fata se area no wonye ma wo hwe na sa wonye na ni sa wo kwa na che wo ship pa baby de woni eden a chire ba wotu wo dada na so hu sade na kutia wo na nye ma wa wo betumi afere wo di ni wo sofo bi ogi ni die na akwankyere bi waboa wo na wa yi un say free sa 2 minutes yeah men ka say eni ho e wo ho e ye chuma open me from prof because a prophet yeah na school for no abefa no say professor prof yeah ye call telephone number oh, okay e me ya pa bere ni so ka na o mimu say ka me che ashefo ade pi bebere na pa ba yorade mu omo fisa ya mekura ni obi yete asore dem ye de ka yete asore dem ehu he asofo faye mama asofo ne ye de da by heart it doesn't mean say unyam asofo ani hobiem we are there mama o 2 minutes per ka odo a wo de ba asese o de be ka kire mahwefo ne matifo wona mu temi esuboti TV YouTube so yeah Facebook ye kuma wu TV yes ene abefo tentan do na adofo family o US ne other countries no me ma 2 minutes faka de opeso ka kiro Erika ye friend prophet Michael Fifin Yako to friend prophet to know me wa ha mama na me wa ha so me urade mama gitu mi say wo dan mu ho onyame te ho store nim bebia wo hu bia na urade honhom e wo ho bi because Bible say bebia enframa bofa bia no no nyame di hene ye den e wo ho di nyame di
nyamedi mempa ba we urade mi se sofo bi bua fa so nti nyame kora ni ho mempa ba se sofo bi di ubone ana wadi we wunti no yesu kora beto edifo atorofo ntumi ntu o mase awoti ase yentimi ntu o mase yame na metu o mase ba me na ha e show nkora ne se ma ugidi empa we urade because anytime any moment everything can happen bibia betime se onyame amba wo betime aba ha enya no ne hia by atembu bibia ukra no beko dia me kire sunsum nyama me ye no ina no me ye just to tell you say the power of God is still working, is still at work eye dwuma enti kire nyame e ma ugidi empa na wonfa wonan ba ku nsi asoro dem wonfa ba ku nsi eduro fi empoa obe bregu mesrew kire nyame fa ugidi wuro nyame dine kore for gidi wure radim so nyame muten na ka kira wo mpo se empo wo problem no emfiri wo so mpo a wo de wo problem na be so nyame kopim se wo bewu. That's what I want to tell you. Ka kira wo se yare ya wo no se emfiri wo so mpo a wo de yare na be so nyame kopim se be kum. Enti yakọ telephone number no me na ma obetimi me tin komo any 0592 92 yeah 06 87 and a 27 0592 06 87 and a 27 Pacho Bakus here 0543 53 bill 65 and a 87 0543 53 65 87 me pacho program we se ubetimi a bra best sponsor bi na enam so ema onyame egye mba ubetimi a sponsor na rade be kreso so pagya wodwuma na wabrabo medam ase nyame hira obi ya prophet we buza say number yi wagbo o your prophet mum ewie bremu ni how be no famra da bia be na wo ya bi hira we da sesi a me o kasoa o mankisi ba kaso ne sisi ya ma ho den kese na ko jira wona metepa but onyame wo bebia era sunsum djuma nko na me ye se ye je wasa obi ne wotwema so odjuma nko wa ware ye jija yare bi etete wa hu ne se yare we die eye fom yare me deli wo so me pauchew me no nkyere wo se bebia wo nyame ni onyame wo ba office ade ne pro so a you can contact me. We can deal on phone. Whatever in Ghana, there is no distance in spiritual world. If we are see baby a water man can be an evrati, a bit me after so, after from him, I will juma. Many software made heavens, Power Chapel, International, and no. But I say, a prophet Michael Fifinyako on our culture, Otening can, say all the way from a year Kaswa and Obi Driasin, Obi Piazino, or say Shannon. Yame, or your frama, oh baby, or in a deal from him. We na de usium we na de wiem we na de usium abode ye dia on a bo wiase bo ni pada se ni to ano enti hwehwe no e wo 0543 536587 ana 0592 068727 na o hwehwe no a nkwaje di yi e be yo dia already of ne ye kwa ne ye ko Jesus Saves Educational Center and to safro e wo ye apri me kire santase apri o se me nka kire se etotofo wa no umano from eye totofo wa kra to AJHS no from bra wate no mfa nimdie nyansa hunu mu ntiase mfa ndo mo ba no e wo ye santasia pre oso me nka choro say he mema school fees no ana admission enye wadadwe wate onim kwan asabi abrabo ni sitie ahokyere sitie enti wudi ne se tu anamon na epenimdie ni nyansa efa ma ye oba no wate e wo ye santasia pre echichi eni bencheye o se oho emam obabi enkran beda abotoye oho nyamsuro oho entiase hunu mu ye be kire oba no bitima ka brofo atwero ene entiase e wo santasia pre for Jesus Safe Education Center 0249 484481 0249 484489 and 0244 0244 455 796 Jesus Education Complex ni was say nimdie nyansa hunu munti asede ma aye ewiase no ode eye ekamena enyeyi ben wate no mfa nyansa adusua endom eye oba no
me ko bi mu odofo ye mia mi de nyina ma de nyina Isaac Ozongo police station Zongo police station a dodo na friend no eye policeman wo Sokoban de yira ka baby na on the 15th ya na ye na yire Nancy Ampofo 1 week e wo Sokoban community center ho o serasa adofo nyina mbija no Sunday we ye Sokoban community center ho e ho na ye Nancy Ampofo eye 1 week no o sara adofo so me meka no wate na onye eye the dofo di wiase Nancy Ampofo ni 1 week no share nso be say Zongo police station dodo na friend eye policeman wo Sokoban eye the dofo a waka baby no ene ekudi ni 1 week no we Sokoban ho no eye Sokoban community center ho Sunday on the 15th October and eye ekudi eye ni 1 week no na me ko infa me ko ma me adusa o se madansi ni ma me adusa o se dodo na kamfo eye ayaresa o se me kan kire o se eye edruwe enam na anu wo hye ma me adusa se me kan kire o se iwiase ni kure eti aban mu ni kure eti aban mu papa ni kure ye nton ye ka kire eye adofo ni kure eti eye abodie mu nti ono de ohwe abodie mu na yakopon edom no owo eye abodie mu no opa enubra echimu eye nsuo no edigu eye bottom say dey how bit say eye fever dey how bit say eye mreyo ewo empem ema no candidates no o say eye kutuwa bi bra ewo ye going filling station ewo eye macro eho na me kire say bra wate eni ma me adu say me bom punumpu na don dey ahyeta wo ma me nyina friend 0554 110115 no won kire kwa ya person be maduro no dey so dey won free yarewa ewi ase eyade mienu na eya pa yarewa na unni okamafo ewo ye wasetene eya o ensumeko nim bomode ase epiche ma me adusan wate na me konso a na me ka kire say yenti afutuo di onu nkoku hu ye no na wo eye ensempa ka kire na incoming president eye Desmond Kwame Abrifa oto obi ka kire ye MPP ni ndisi ni abre wo papa oma no kasa we ase obu di hirae ba na be no me ate o man ni so enti papa yi say me nkan kire na onu ano se bi katarmedi adana ne enti nkutie no na di wo kama eye asetena mu ewiase no se de beka yen suru katarma wate ne mom no yenti papa no mu asem na asom bi ekuta eni eniwa bi ekuta ne de ebi na wo no onya futu bi ebi so na wo wonya no bi wo enti onu an katarma no e ka sempa bi a kire tie odofo ebi ebejo che obi bia medinde Kwame Desmond Abrifa na me base contemporary independent presidential candidate coming election eye 2024 no mesro se Ghana for en mabunu ne adehye nyina enter machi